So, Oko Facebook wa aha Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM, and a YouTube Sompa TV Ghana, and I said Sompa TV. I was afford to adwen channel nsusuanom toto ono ma yegusua ye beka se ne de mamo nwumre no ye beken kai ede amam yetem ye ka mo se so tienka ewo bro ani afomantem ne mu a say ye Sompa 98.9 FM, Sompa 98.9 FM na so wo bro ismantem ne mu a say ye techiman say ye nkransa say ye kintampo ha so Sompa 90.7 FM, so asantemantam mu so a ha Sompa 93.1 FM, and a Ghana for na so here with TV so ha so Sompa television. Abza for me day edi na ya bo amalibia boga nyumre mene nana kwabra kese abza for yan shaka sena sene yan kwa ma no so ne enu aba akosia somua enkodi enkomo now efi anura ne nansa eboboba ene yete se erabia wote eye kumasi abonten so wone eye ne garden boy ena etifie ewo eye kumase na ne garden boy abopa chese one ne namfufuo bi eka no ho atimi akwakoto ahye ne so anopa kura chese wie matete a wasore adware ne bade ne ba ko school a wo se be fia ba be boa no ho akwa adwuma no se de ade no de ye ne garden boy no se de ade pa bo ne be no de ye ne house boy no one ne namfufuo to hye ne so ewo wo ne sekan ku ne ya abusafo wiase ne madam no one ne ye adwuma ofie no a wakunu no ne cars mienu asifie wo ma so tipa so de fa hen so de ko hie ja wono nko anenim sika na egufie honom ne mobile phone ne niema na egufie honom nyina abrantie SSI de edwane ye na efiri be na ne nansa ne de chese san komo we na manfo dia social media no so ne ade de chese obi aho adwiri no na no na ye tete ne se nwumre ya aposifo highway patrol team for no ache abrantie no ye kwa ma no so ne de enuaba akosia somua akwakodi nkomo afase mi akosia majoe ye ni abuama na house boy ya ni mfo ni da TV su ya yese ya kire no ye friend say mama mensha se mfemfiri ono mo ni dia ne nsa aka no what tete say your friend say your friend John Alesta you na kumase bro no ben so na one ne madam netie no yo buama se mi chiremu a ne madam na one ne te no ni di ankasa ye de frɛ no eye afi ahenkan edi obia de frɛ no ye afi ahenkan na afi ahenkan no eye obi a one ne ba efe na so ni ya one ne ye de ho kan ni ete abloti mu enti na eho akwa hia se wo se ofo obi de neka no ho na me ka na ni a semi sisi ya ekwoso ne se na our house help me mom me house help me good enti one na so ache it was yes so the number for 2 teacher training mu na wa papa na this year so into e da na say na che say wo so share house boy fufu na wo share house boy fufu ya na ekọ obi ho na e bia wa kwa trepri na maami ana ne papa ho na we na wa ya wo nya bi e no obi di adanse e che ne say agency bi e won kan mantamu eti obepe number ne di ama no na oni o ma di nkomo mbenya obi di number no ene say abranche ne beta eye afia henkan chen for 11 days na watching ne na maako miensa na eye eda droada anopa no be 7:30 na office say okosi ne ba ewo eye suku na okosi ni wo suku ye na obedu fie no na chesa abranche no afre ni school sa woni omo ye aduma ma na ba o ma be sefie honum omo be sefie hono on dia wa ni se wa fa ko si da da fie eti wa driving na chesa operation no court obubu boni sum fa phone broad transfer sika yen ko fro ho je be bia wa japade e wo be bia sika gu be bia gold gu be bia o ba ne ma wo be bia ukunu ne ma wo omo sika ni o be sika nyina omuwie ye na omukun no omukun ni wie susu no mo de ne hye eye burial la ye konso gu imu ibi na omukata ne so na omode no koy na omode no ko se garage na nyame a won pebo ne saada na no pa na wo se wo ne ne nyonko brebuo bi a ye friend Charlotte ekokuro mu ko paade na Charlotte ne friend na no pa na osi o makosi mmeba na ami ko fie
Nti me kwa akɔdware na ma yɛ ready na yɛ sia na ɔsɛ ɛni ade ɔbɛfa no wɔ fie. Nti Charlotte na tena fia ne sign ka no wafrɛ ne nua no wafrɛ na danso no abɔ bɛɛ 9 ɔba ne time sɛ between 9:30 de ɔbɛba abɔ 10 ɔmaa ɔfrɛ na wɔmfa abɔ 11 ɔfrɛ na wɔmfa ɔwɔ hɔ saa na ne phone na send message say I am injured I will call you please Charlotte ɔsɛ na ahenkan deɛ wofrɛ me saa na ade nti na ɛnɛ deɛ wobɛyɛ Charlotte I am injured sɛ dɛn na ɛyɛ o obisa na wansi no ɔfrɛ na wamfa akyire koraa deɛ fi bɛɛ dɔnko de kɔ nomie no na kyɛ sɛ phone na dum koraa ɛna ɔyɛ na ade sɛ ɔbɛka taxi akɔ fie hɔ ɔkɔduru fie hɔnom a yɛato main gate mu yɛbie nkraman ɔntumi nwura hɔ ɛna ɔsi ebi a no wapira ɔkɔ hospital nti ebi a ɔsɔ ne phone na nɛsɛ ne nka na ɔsa akɔ fie ɔkɔ fie firi na ɔmiɛnsa de kɔ na ɔnan no na kyɛ sɛ still a ɔtena ntena ɛna ɔkɔ police station kɔyɛ case say ni na nadamfo ne send any message say na hospital a ɔmo nyinaa akɔ hɔ nyinaa obiara so wɔnte ne nka na osusu sɛ bia bi na asi ɛna ɔmo kɔ fa ɛyɛ polisifoɔ a ɔmo timi etemi nkurɔfoɔ ɔmo temi dogs a ya training ɔmo na ɔmo bɛɛ bu gate n'ani ewura fie hɔ ɛsesa nkraman no kɔhyɛ ebuo mu na ɔmo timi kɔpɛɛ dɔɔ ɛsɛ ɛna ɔmo bɛ bubu dan n'ani ɔmo bu dan n'ani na sɛ 7:30 ekɔbɛ 8 ɔmo ahyehyɛ fie hɔ nyinaa fie no yɛ abronsan a ɛwɔ sɔkɔban agye agyanten ɛhɔ ɛna aberanteɛ no ɛkɔkɔku ne madam no na sɛ ɔmo hyehyɛ fie hɔ a ɔmo hu no CID foɔ ka ho forensic foɔ ka ho na hinsa ɔmo hu mogya so wɔ fie ɔba dɔm hu baabi abɔde wɔ enti nka ɔmo pie na CID ni ne kyerɛ sɛ yɛahyehyɛ fie hɔ nyinaa nanso garage hɔ deɛ yɛnkɔɔ hɔ no ɛna ɔmo pɛ access ma ɔmo de wura garage ɔmo ahyehyɛ hɔ nneɛma nyinaa nti ɔmo pie ɛna CID ni ne to touch ɛhɛ ɛkɔ na mu hɔ ɔhɛ ɛkɔ na mu hɔ na kyɛ sɛ barrier bi wɔ hɔ na asɛ n'ataade ababaawa no ɛhyɛ no akra ɛtɛ rubber no ano enti na wɔ sɛ ɔmo kɔ bie ɔmo bie si na ɔmo hu sɛ ɛyɛ nipa no na ɛhyɛm enti ɔmo abɔ mpɛmpɛn ahyehyɛ naa fiti aberanteɛ na ɔdi sɛ dream no ɛyɛ so na ɔmo fira aberanteɛ na aberanteɛ ne sɛ me deɛ me madam me ne na gya adwuma dada wɔyɛ dɛ na lɛsa no ɔso ɔne ne madam no ɛgya adwuma wɔgya adwuma bɛyɛ ne menda na me menda na ɔgya adwuma no wɔyɛ adwuma foforɔ wɔ kentampo nti ɔkɔ kentampo na wate si yɛ kuu madam ɔsi ɛneɛ na ɛyɛ aberanteɛ bi a wɔbɛhoro pa a ofie hɔ no me menda na nɔpa ansa na me bɛfi fie hɔ no na aberanteɛ bi aba hɔ ɛneɛ ɛbɛyɛ ɔnoa ɔka wie yɛ a na ɔdu ɔsaa dum ne phone na nyame a wɔmpɛ bɔ me ɛyɛ ɛsi ahenkan phone na ɔfaayɛ no find me iPhone no na find me wɔ so eti NCA foɔ polisifoɔ na ɔmo tracking no eti aberanteɛ ne bɔ ɔmɔden ara sɛ nka ɔbɛfa ɛyɛ esiremu mantam hɔ na wafa Burkina na kyerɛ sɛ waso kɔ but ɔkɔduru ɛyɛ Burkina barrier ka ne sɛ border ne so hɔ no na ɛyɛ the protest ne ade abobɔ baabi ɔmo fi fo betumi afa adwa no eti na wɔ sɛ wɔsa kan ne so eti na tracker ɛwɔ ne phone no so ɛyɛ find me na ɛwɔ iPhone nim na ɔmo de hyehyɛ no eti ɔmo di ne ntɛntaa na ɛkya ofiri hɔ no na ɔsan de n'ani kyerɛ asante manta mu eti wasan ba abɛfa baas wɔ Kumasi a ɔde n'ani kyerɛ ne kurom because ɛntete yɛ a yɛnya ne sɛ ne kurom no ofiri Volta region mpɔtam hɔ baabi eti ɛhɔ deɛ bi a woduru hɔ a obenya baabi a obetumi a wɔde ne ho bɛkɔ akɔtɛ ɛne sɛ asante manta mu anti robbery foɔ no ɛne NCA ne polisifoɔ no ɛne immigration foɔ no ɛka bom a ɔmo di dwuma anwummerɛ yi a ɔmo nsa ɛka no wɔ nkran kwan mu hɔ nom a saa abere yi a me ne wɔ kasa yi deɛ ɔmo de ne hwii mmirika ntɛntɛ de ne ɛɛba asante manta mu central police station na ɔmo abɛtoto n'ano na wohwɛ video a me de aba abɛto ɛyɛ Sompa FM TV atiefoɔ ɛɛhwɛ bia wohwɛ a nsɛm a ɔka ne sɛ wɔso watɔn biribiaa watɔn nneɛma ne nyinaa wobisa ne saa dɛn na wokuu no a na wasɔ suo mu enti na tɛtɛ journalist a wɔne ne nkurɔfoɔ ɛne ne namfofoɔ ɛka bɔɔ mu a ɔmo bɛwie a ɛyɛ ne madam a yɛfrɛ no
efia hinkan no a police for wa asante mantemu any NCA for any immigration for aka bom ama police for nsa aka no enti ye di asemeti ni e baba beto from bi e be meti efu aso ase cause you are na sa branch here journalist ya ne phone da TV isu ya aposi for the handcuff agu no nsa wo ma ache no no now say on ne madam natna for how many days 11 days 11 days I've forgotten the exactly date but time our buy no na down for now or man in your agency no e man who say date to wait e dey branch here na mama it's your more calculating here no not say 11 days and I also back on the family and the madam na bet na wodi akuno no na cause you the was so toto for mu 11 days na on ne madam afia hinkan bet na ye no na omontem te say na o masetena te say pa according to sources no oba wo fie foforo a wo ye adwuma pa enye wo ahwe ya wo beka se bia wo house of foforo bi so abeka mo na mana ka ono nko a o tuchi na wo pepa na o si na ochucha flowers so oye bibia bi it's na madam no de we yi na kuma mu se one ne betna na emi se ni nkomodidie mu no a obesi ho no na chese oye spy a wo bo yesa eniema no na chese oye bibia mama me no anya ne track na chese wanya access e di a operate na chese ka pepe ne cost na chese ne madam afia hinkan ne de enye se bia onim boy no anim ne maame nim ne papa bi ene bia okosre ne betena ne mum eye agency no ena okosi wo mo so na omode sa branch no e ma no ne betena me bo a me pa cho sa pepe ayese ne wo pedan a wako agent ho Matiase oni pie ru no Matiase ai ba sa na ma omo achi agency no omo chi agency because agency no anya background check ye na akosua agency ne de ye mfa nto nche efia hinkan ne ba no one ne nkoa ne sa house boy yi se garden boy you say house boy one ne nkoa na tifi o there be akra no ewo ye ka ne say ye ne ba girl no ewo nani a wo ne nani natena ba nani ne home fa no wanya ulcer inti na oda hospital inti anopa na okosi ne ba wo school no kra no ode aduane for ma nani no wo hospital ansa na wo besie nti na je se enye se nani no yare a na akwai se omo ye be nipa miensa ne nan ne wo fie ho okay eti ake e ba sa no na che se kwan abeda ho se abrante betimi aye operation ye fia inkan ne kunu wa he ne kunu mi kunu eti abrochi memu ba sa kwe ya me no ka sai dia asem ni si ye na no waba bedru Ghana krom hanim sei nti eja afei na police for ensa so ni mu na ye fie ho no because na ho ye crime scene nti ne ma obia enko fie ho nti enwumrei na manya ne nti ye sei ye sa ka brantie na ne nsa ne fingerprint na mo sa beka ne nti no o mama kwan sa brantie ne betimi akofie ho no na akosua ne cars be mienu a ye de tete se boy no ekum ni wi one ne namfofo esesa edidwane ye no cars ni mienu nyina boy ne se watontone also waton eni ne yema ni nyina I have sell everything the bro for all can no okay and they said the opposite for nsa kano sa na yebetimi akano for now me boa me pa cho an a omode ne nam enkrankram ho omode ne ba asante mantem hanim sei o de miemfa unsi ana eja yenya de aka ne mfama posifo bibia ni susu ebesa ba wonchen ye da se amza for ye nua ba akoso asomua ena ye ko ne nche na ya Grace fa ne madam no mfoni etu TV no so na eja manfo enhwe ewraya ye ka ne ho asemi kakra ne madam no ho asem ne ye ka buzia kwabna mojamono pa fe uraba fe and a small boy no cranny as we did 22 years pe yeah some boga we did 22 years pe no be your papa no he next oh wo kuni madam no ya se juade ya na sare hosemi esi na check akra kra oh odi okodi obi ncha 11 days pe na ochi mienu kra mai o na ochi mienu kra mai na wa ni se na emra police for no echi no ya Grace yenkotie boy no na nsemo a police for no chi no na oka ne brofo anu oka ne yenkotie you send everything
You complain for her? Please, I'll say everything I've done. You send everything. How is the car? Please, I'll say everything I've done. You say everything. I promise I'll say everything. Two. Please, have his number. Me, I'll kill you. Me, I'll kill you. Serious, I'll kill you. Please, have his number. Eh? Please, have everything. Have his number and everything, please. You complain for her? Please, I'll say everything I've done. You send everything. How is the car? Please, I'll say everything I've done. You say everything. Please, I promise I'll say everything. Two. Please, have his number. Me, I'll kill you. Me, I'll kill you. Serious, I'll kill you. Hamza Fonti weye aye abemuano John Alesta sa ne ye tete se ne din aye different no eno no John Alesta wadi be 22 years na one ne madam ye abusia ne mfoni eda TV suyi ena na eti wo Kumase bro no a ye fe ne Sokoban ampeyu wone no atena be 11 days pewu kika ko be na ochimi no kra mai ena wakwakodi anyambransam wati seye no aposifo nsa aka ne ntabusua ye de besim fensi ne tutu akwakotre ye besa akoso asem bia ba ho ye maame adwasafo nche na yaduru ye maame adwasafo magana fo etinidin ye pa de nyina kire se okra mrase bedwafo no se wo tu kwan aba na okotena brochire ofre na switch off ofre na cannot be rich ene me yare me da duro so me ba yare ne honto no ensem bebre na anwumre yi wo de chawpa aba monten so ya wo kire se wo kanyame a wo soro e ka na kire wo hu da se wo de achew papa kese ene magana fo nyina da ebiemu so NPP amonyekon mu mpanimfo na enye adwempo ne se na obeye sa eye bibi ntira apomudin mu nsem ene abusua mu nsem bi ena eje ne nsem ewa mono ne ntina amana meduru entemu no na yentie e maame adwasafo yi me pesa me fa akonya iso e de echo pakese e de ma me party for the New Patriotic Party any party paying for the kind mampenyi na adodan kwakufu ado na be the vice president the mami the chief of staff honorable Frema Osei Opare majority leader and the entire leadership of parliament minianom emrashe bedwafo majority caucus me pese me fa kwenye so epamu nyina show maybe a etwemu ene bi a efiri me ho ebaaye ese me sira mo se enya ni da ho ene enye madwimu na me si me pi sesebi me de monim betwitwi fom ene ama bebre na ekoso ewo mabrabo mu ene mabusie mu me fa akwenye so de nyankopon di sira mu nyina the regional executive Greater Accra, the constituency executives, our chairman goes to Eda Anu, the headquarters of New Patriotic Party, the general secretary, and the national chairman, any Wahamfunina, the Pamunina Cho, supporters, sympathizers, our Munina Modo Party, no, our Namodomi, a Wabishi Mutesia, a Wayan Pesia Limuno, the Pamunina Cho. Yes, bia mo fa me boni encheme sabi mpanyifo hu bebi sese wo ba eja ne nan gu ona so a yin twantwene na sabi ye pepa dema adesia ya ewo dome kwabenya lawyer adwasafo amzia guso de mo jira MPP amanyuko na tra ye na Dr. Uso Free Akoto a wo pe president e de MPP amanyuko no mo sre etwa ni ne sai no for MPP amanyuko no mo so mo nka mo mom se ye frukro mu ade ento abasako mu enko break 8 ne sense wo mo ebreak partner ene wona nsemtwefo butu mai kakra e wona tra ye kese a wo enkrapompre mantam mu called Mr. Jake and they take the first branch, overseas branch of the party. And then, Astoria, Koyese, who call a mine, 27 branches, as they say, Ewo Ghana, party no, Atitino, Amanso, I Guswa, a Bidomo, a Prese, a Baba Titi, so, or Mambaya, or Motitimu, I guess I'm a party no. Economy. Yandi shares are gonna say, oh, London. Yes, he say, a year from a deal. Then, the several as
part of the parliamentary leadership in opposition. Mijina among for all quadra so Kumasi and Nemo our parliament from 2008 to 2009 to 2016. From fear what you know. Yen it's not partner Nemo war. I should become no more Bonia NDC BD or man, you know. It's now yes, then print and Mano and co from Selena and this for AM. It's no leadership for Sam Reno, so Tia, so General Parliament. As for Dr. Usafia Kotoni attending can and which what the threat on a campaign team when him say a Jumadin, and a Bema Omadin Kunim, or don't for November, possibly the Tosso N9 Aba and PPA Chinese saying no for the Equacotono. November, answer my head. And yes, sir, ye koi bibi ama party the mo entity abem ready. A choir party no paso. Ame nya ya kan ho abom se nipa ba ko. Ye nipa ba ko, nipa na na je se echa no. Ye nyina dile nipa ko no achi. Say be December 2024 no. The co-presidential elections now. Ghana for ebe sign Abu Abaso, MPP abang say yen to adwuma ye so. Na enyen tokwa enyanum na ehia na ya fa adwene na ye yi dipa obedi edim a ebe fan kan so. For way Ayakane Swafo no show my Ghana Yekua Yonim Fudia Honsensem so Dr. Usu Efiakoto. Santimanta mo panimpa ade ma yisi adwumakono yewura ba no bio na kasai wode nkontabuo ama nsamtrofo mera wo hyase emu ema emema ene wone a wo ba ya bibinti obi esori tre kase nipa semese na so obenti ebia won firi ha ebia wonyanya nhyam finsia du nwotwene yade no wode nsam kakra to jama nsamtrofo. Yes, I mean, it's the injunction application. Friday, no. Yes, I mean, Friday, no. We must send no document. It's in the filing contempt, no. Contempt application, no. Yeah, the proof of service not count. Say yes, I know injunction. I know that. So, and I'm saying, oh, it is here resolve where we enter the beer or so come up. We no difference. What I know that day one, the day one, it's me through 2,240. And a move 53.7% AMM, now 46.3% AMM. Now, Media Yedino, Yama, Ilipakumi, Ruby, Onoma, 2020 registration was no women 18 years. And Onoma, nobody 18 years, 2020, let's be binti, or one Timmy Antro or meeting. Inti, first day, no share, Onoma, any 18 years in German Timian Chiro 2020, no, we 1,016, 1,016, and almost constitute 45.4% of register or D1. D1, the woman issue Ghana card, 46.4%, or the Koyuma 1,040. One woman issue passport no year 19 percentage was near 0.9%. When I guarantee near 1,181 near 52.7%. Uba no da. We actually mudin no da ni na 4,501. Let's just say more than doubled the first day. Na safi imu member 56.8%. The man 43.5. 56.5%, sorry. The man 43.5%. Tao Kualana only 18 years 2020. Nasabe Modi Umbetro Mugin. Tutuana Betrona Enoda. Omomuchu Gino Omu constitute 82.9%. And so yes, but those who are now 18 and beyond now. Asante manta mu panimpa de ma yisi adwumakono yewura ba no bio na enu achi osade kakra eso so mansem trofo se online ho asem se de niema esi ekro
So registration online, that is the basic a year in Subianya. The challenges be back. That's online or network to me, a bit much to show to another, a bit much to offline registration. Oh, you see, online, no dear. When you may be was reaching offline. It's online registration now. Nipa na true ni jim dada ordinary true begin so better chiro and o yen so straight away e be ko data no nti e boa ma e dwuma no ko entam but offline no ye wi a just say yes export to e ko matching we be home kan matching facility bi o mo say di ni e di ko in need database ho that assign adjudication is an money be so offline be quantum but you process here no etiki mortar who register you na young for database no you need to work together and she said oh yeah even who export data no plan be BTC we need data no plan na the pass is the packet no the concrete DBS and be storage in the concrete me a crave say yes for 2 years na Sompa online direct which is we how be ni panos wa through the area we so we na padoko na bibia akotomas bi akopado Asante Mantam Panipa Edema EC Adwumakono Yeraba no bio ne ete nkan. Amzafo eguso ademu Asante Mantam mo ne di nchochoro no a yekoso no a odo Asante Mantam se kro na yentete ne se search from planes ene ne portable drobon so yesi adehye ne ho fa wo no mo pa se nkronkro bi te sa nyurofi renam danom ne ade se be na nipa ne benya kai no de aba drobon so no de aba betro ne din no ene so akwakwa bibibi and am so man dis abanyoko no ebo eye abato komisan mpenim force bo se edin twro no a ase eye akwakoye nyanyasam ene asa wokeka no wo fom no ne nyina ya abato komisan mpenim force odin ene tintintirinti sem a wono mo eye ya wo mantie obi a ena amana kwakoba sa opanifu se ni donko eye penimpa or special duties once and some edema ndc amanyoko no ne nsem ni. What is happening is so far you register any chaotic scenes but unfortunately machines now human na say numbers now rank expect say bit me register at least 100 and above and the kabum says something is happening nipa timi be go ebia 150 120 omaya ebia 30 40 almost say machine and respond the whole of Monday Tuesday no Wednesday no ye nipa what do you call it Tuesday ye nipa 40 and Nura ye nipa 62 and this is just your friend say drop on so ye me no mo wa nyinofi if they want to come to drop on so they have to go through Seneso go through Atebubu Sompa Africa from Atebubu to Mampong from Mampong to Kumawu Sutana Kumawu and son of Mapa from Kumawu to Drobonso. In and out from Anyrofi to Drobonso, 300 cities. Oh, Banwasa Kokeke. And imagine say Nipa Nefa Garanta Aba, Nipa Bakupe, or be registered can Obobo Cabes and 9 million. For way a honorable for sending donko our share a special duties once and some so at the NDC Amanyukuno. Now, your first sentiment near the Moko Pro is here. Near to tennis about time to do no esun say it is a cow mo bransana or metimedu or momanat na kodo so a day abam yamia hodono ababe chuchu mudino and yasam kiton to almost rabato comes and penning for says a quanfo flow be and no betima faso achro dinwa or mon faso ne caradier and what dendo do. Limited registration yembe no office na ya free susu ya freedom abra eba yeji ha ya office no abebe 40 miles away enti oba no even ordinary days market day no yeji 50 Ghana in and out na kese 100 Ghana na se nso na yire no nso na afa ho ni nyina Uber Kotiada 50 cities.
Yawada Upa, 1.4. If you want to buy 1.4, 1.4 now, so that you will be. Can you pay limited register? You see, the receipt level. I had the MY. You sent to me the best part. You need to share what you say. I feel I'm in sure Yama, Nipan, the Dia, obey me, not the simple. You go fair, I be register, you want to be. Enti anka beya yesro ho mumboy sa limited registration once nti mumbra ho beya registration mai yesro mo I was for way about time be no more pro east and not yet one monkey. Na ukọ bro mantam no so apani kwankyerefo e wo yisi adwumako no mu yewura young asirifi ne nsam odema yenuanom Sompa 98.9 fasade niema esi kakakonie. Commission na me so se maintain mo ha no na me adom o me da ka be nyina ba no me tinum fefe to mu nyina wadwuma maintain se bia obi yare ana BBSC am obi entwan kojuma e bin sida ene dikan materials are paying for the prayer no only enough e prayer you know yeah register even 1/10 of the forms required they call you know and you know enough materials e was center ho wa be ko center ho bia no bia ko so fine machines no a ye dey adwuma so no ye machines de ho betima touchima na mpem for say mu no omo de enough backers bebre ma me ti machine kwa no district bia ye de 9 na call ho it is a basa ye de me na ye jwana me nya spare basa bia na de adwuma no se ho techuma pa na ye nim say e say this spare ne ba ko ye de ben shim and then na basa pa na omo de spare ba ko e be replace na ho techuma no a na mama me officers no so mommra sonyane mmaji bi nsan ko she ho as spare te be ya e mase bia ye adwuma no na e bia machine be say na adwuma no ntimi nkoso nti ebi nsi da so that no se materials wo ho machines ni wo ho na omo hwe madwumade na koso omo nya so wo ho na obi ahon toshima dia na se bibia ko pepe na se na ka ne ye mo a so mba be chiro mu din no na ya na do so no omo be chiro mu din parties for no ye se ye bodo kakra mo so mo bu abi parties for no so ya de so me ma officers no any assembly men no any women no mo maintain no mensin ni ya kasa ye so nya so bua nto hwa e one na nsa no ye nya 521 we say ade bia fiti asanye sana 521 nyame adom enra enipa 1045 for register ye na eno chese enranko a no say second day na say increase ko animu na itimi say awareness na ekoso nti say me boni nyina tofa na meka say ekoyie o me bono mantem ha say Bromantam pani kwankyerefo de ma yisi adwumako no yewa asirifi young na yete ne nkan awzafo eguso ademo gina abato komisa na tena ye ho no mo no a na monitu ase efi na no brada no a abato komisa ne mpenimfo ba be hyase atwetwera manfo de no na manso bi eda ho ndc amanyoko ne ekuo be na bi eka ho atebire abato komisa ne mpenimfo de o makwa kogina koto a omo fi se kwan a abato komisa ne mpenimfo be fa so atwetwero de no enye kwan papa ebe manipa ho akire wonum ebe ma chese di no kra no obi ampeso obekọ no akwa akọchira de mu no kane na nan ka ukuta voters ID card a na de bekọ akọ sika de akọ ebibia ene Ghana card ya da menti de voters ID card kwa akọ ede enti se nyame amfa kwa mu a nipa ne sanya de pa na ehia no a wonko no wonko nkochochuru ne din saa susu na nam so ba na no fiada Ghana ni de hye bi tabiri abato komisare mpenimfo ede omuko gina court se be ya de ntwo no mo ntwentwen so ansa na omonko kansem no enwie court na enti ase enya adwumansa na sabato komisare mpenimfo beto akoso akwakochochu di no a wonoma akwakoye mpenimfo aman omo bubu nu egu omasom ema na no brand omo hyase achochu di no na gese omo bu court no enimtia na gese contempt sem no ena ebemu anesa na contempt abem we ene yentete ene se ewura no a wotabiri abato komisare mpenimfo de kogina court no wone na lawyer fo yesi efie enu a ede besi anwumre omo kuta court nsamankrata no ede kwa koma electoral commission mpenimfo nyina tutu omo prum so omo mbie prum no kra ene mpese mpenimfo de krata no aba be hye wonum nsam ewo eya abato commission atena ye hono na enika abuziafo yenkotie lawyer ede ma ewura no a wakwakosiu eye abato commission no lawyer ni kpakpo ado nkomo a woni ye boy ye ne be TV no so owura no na gina electoral commission office ni o eno gina gate na no gate no so gate isu zero tum se edin pa u mensen pa na yatutumu no Jericho afesu na omato ne sa no obede no ahwiri wo no na watie sim ne grata na ko abse ya kotie lawyer ni kpakpa do yeza no pe kra de oka na nsem na akwa ya reho yes I
IEC injunction application. Friday no. Yes, I be on Friday no. We must send no document. It's not a filing contempt no. Contempt application. You the proof of service not count. Say yes, I no injunction now. Doctor, do 4 case no. Say example. Almost say almost cost one. A better contempt. Maybe I just have my IEC for no client. Bra. You did court process no come on. Thank you. We are back the law. Into the open have a second one. You the contempt look back home. By my several movie, I better once. For way I am running for the Merano, our Cocosi Wabato Commission and Penning for no lawyer Nika Quadona, now Ochich in Semodech. So, but even this one, I say, Bia, okay, social media, and also say Facebook, and I say YouTube, Ubehu Rano, Ubehu Rano say, yeah, Nenkrata, and Amotu, Nuako Jina Electoral Commission, gate in Echi, na gate is also Yatumu, now watch Mana Musube count, I will be a gate, you are more run around, no, I didn't ding, and no more de Bayo, Nina. A court injunction yet we cried the contempt yet say a yachi about to come and penning for your Musum person Sabeson crat anymore a home soon and a echo sourceano. Dr. Atoba Kelso Hereford and a Kasei Nasama what demands and trophy there was sentimental crop or Kumasum say. Omodia omubenya enkakoko board panipano onfa na djuma ento Joseph Boahi Edu adwuma wa gunu kura yentensamo a ode so 16 the farm gate price per bag of cocoa should be nothing less than 2,500 Ghana cedis. If you are to add the premium, in other words, the bonuses that we would have given to the cocoa farmer, the farm gate price per bag should have been 2,800 Ghana cedis. So our calculation point is that every bag sold by the cocoa farmer, the government has shortchanged the cocoa farmer a minimum of 1,500 Ghana cedis. In other words, the cocoa farmer will interpret that 15 million Ghana cedis. So on average, if a cocoa farmer sells 10 bags, 1,500 times 10. In other words, 15,000 or 150 million Ghana cedis according to the cocoa farmer. You can see that the cocoa beans that we bought for last year, we bought only 650,000 metric tons. 650,000 metric tons. We left, at the time we left office, the metric ton that we sold was 969,000, almost a million. It is declining by the day. In spite of the fact that this government came to Parliament and asked us to approve a loan of 600 million Ghana cedis for them to use the proceeds in ensuring that cocoa will be, they were going to, I think at the time they said it's a form of productivity enhancement program. So they were going to do pruning, and what they are going to do will ensure that Ghana Cocoa Board will exceed 1 million metric ton target. Today, what are we seeing? We are seeing the reverse. So clearly, something is amiss at the Ghana Cocoa Board. We are seeing the production coming down, declining to the lowest in the last 15 years. So everything has gone bad at the Ghana Cocoa Board. We're also seeing them recording massive losses since 2017. Last year, according to their own audit report, they declared a loss of 2.4 billion Ghana cedis 1 year. 1 year. And the question is, what's going on? Clearly, I don't think that Boahinedu deserves to be in office. He has mismanaged the cocoa sector massively. He's been reckless, mismanaged, shortchanged the cocoa farmer, and in the end, he has brought productivity down. So I don't. Ato forcing one year sahine e Ghana mrab se bedwam edema dom kuma ne nsamo what man samtwofo wasante mantamanu no Azafo inform kwapom dinemo agenda 111 ye hospitals awodo a mampani na nado danko akufo ado abai ACC e wo mansina hodo no a wo mo edi aban ye asabia wo honum ne nyina eye se beye na apom dinemo nsensem e beja ne naso na yire nchen se subonti mukuku entia na Dr. Anthony Nsiasare e bana apom dinemo a wone tu mampani na nado danko akufo ado fo wode atuga se free gamra twede amponya nkrompon hwane anane eja wode ebedu asase so a Ghana ye de ye ho e de free kwesi konsem no sa agenda 111 we no ye hunu bi da sa ban bi aba na watimi abomode asi hospitals aya sabia bebro ha ne akire wo se binsi da e wo Ghana mema say Dr. Anthony Nsiasare 31st of May 2023 we will be monitoring the agenda 111 project, which in my mind is one of the most unprecedented
health infrastructure projects in the whole world. We haven't seen any government in the whole world starting hospital infrastructure or health infrastructure magnitude of 111 hospitals, made up of 101 district or primary hospitals, 3 psychiatric hospitals, 7 regional hospitals. If you add all together, it's 111. And it's not only in 1 or 2 or 3 regions. They are found in all the 16 regions. In fact, the region of the least number of the project may be Western North, 3 district hospitals and 1 regional hospital. The whole idea about Agenda 111, as you rightly said, I think one of the 8 fellow Ghanaians that the president did, after Ghana Health Service, Ministry of Health have gone around, we were charged that they should go around and find out the districts without hospitals in this country. And out of the 260 districts, which is now 261 because of Guan, what it means, the 88 of the districts, anything that you can think of as a fit-for-purpose district hospital. If you look at our structure, health structure you run in this country, 5-tier of health services in this country. We have the basic health services, that's the community health planning system, the CHIP, which are equated to maybe polling station level. I mean, more than 5,000 people in the community. And then we have the sub-districts, which is like the electoral area. So that's Observe way a Dr. Anthony Siasare ne yete ne nke wono ene bana pomdinimo utuma mpani na adodanko akufu adofo no wonkyere se Agenda 111 hospital project na de so don for ya adoma ma ban no etimate ne nsa de free ne nyina ho a o my Ghana bakotse mu no ne seso ebi emada ye gina we so na busuafo ya dan ho aton kra kakra ba ye ba nsem ne pia ka kire ya de be pie mu so anwumre soma wocha soma onyamija onyamija no beso Omayini yaw edubuachi onyame akoa ya wieye bre wade tumi ahyene no ofre food for thought adesie nyina ene yankwankwa bi a how done so September Liberty Conference epepaso na bebaso Maranatha Evangelistic Ministries Kumasi Harper Road asemu ayakasa ho ye free asomafo se etiedio no mochi temumi no akopem yensa Acts chapter 28 verse 2 to 3 shaneson say we burning of arrows part 2 anopano sia pepepepe kopem Brown, Kunkru Bejaye, a 30th September, Kumasi Atum, Harper Road. Ajum to fight the jump to Betty to Media Papa, Minister Sete Champ, Yamami Mabel Archery, any resident worshipper, Minister Kwame Jedu, Wabet Sojum, Aji to Media Papa, and Treffy, so how be those, Amani Bedaus, or Dan Nebidaus, a really Onyamidi to me, Amani boy, or mine, Yao Edubuachi, Nasada, or Bronsamso, now Benya Pa, Esan say, Onyanko Ponga, Jabram Hunich, not soon it is a quafram, or Quadio Quadumam, can or dance support, what pay you, Yamima, Edia who fed ye, Ebekoye fee, Bra, Liberty Conference, September edition. Oh, glory, hallelujah. 21st clinic a sciatica expert. Sciatica no, o nerves na wo to ase na fa wo siremu. Na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica. Na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem woje ho ba bia enye. Na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa. Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womagidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. What dom ama afei na wo hwehwe do oh medofopa ntawantawa bi wo ne udofo ntemu ana oh odo somimo oh jai sonim se medofa jumedie iba wakwemu yawada na jubia efri nundu dikosi dumienu ewo Sompa 93.1 FM kaise eye odo somimo
Yara wase ama wakwa abaye ko commander Edina Egwefu Abrem ewo mfimfiri mantamu na adehye ya etete atabaze ene bantuma empotam hode ne omaye wo ye kire pa wo mo kire sa akwan no yade a eha wo mo tene embere wan kokora mrante emabawa wo mo nyina ate asikrum ka asemre kire MC se entono na ento aban sa aban na nhwe no ameye ekwan ya ebetimi aboa wo mo na akoba de atima ya adwuma ene wo ne aban no obi ka baba yentie wo mo That's why I'm playing you. The way I would try down and work 2 with you. I'm going to have what on the materials, what on the bag and I did. You want to look me on that and I'm not on the you should tell you chose to buy Babu Stone. It's a feel you know, but say, when you are my then to about yeah, Jane out of a school for Boko. Well, I am yes, it's your son, and that's what the young car. I had about the funeral of Papa. I'm going to talk with slang. So now so good, I'll say it's free. They are bro, they are Papa. Before you fully be at the road, yeah, no sense. Because we can say my problem for William miscarriage. I'm for a plan of crying, so you can't say the simple you find it. I'm not no man crying my. We are listening as I come from benchmark to the sea. It's a mine. We can change your joint, we change shafts, maybe change towers ends, and then what you are and a very suite. Moko Dopen, Makai, and they also start us. Oh, Sumina, start us. I'm down to the that's a part that I should can, you're road wet, a chair of contest. That's the one because na enwachi MC de ma de sey wo commander Edina Egwafo Abrem Honorable Solomon Eboapia enso Samoa wo de man sam trofoni or your constitutionally rights mamambia do to demonstrate but there are rules or govern bibia ho a kumpo rules ho able to my demonstration that does not mean that there extra tie or call claim we are not in the banana republic apart as the way in Nkokwa now said and I will say it again the petition would be used whatever it takes say able to one and one the mokwanim be good arrangement my kwani to be resolved but my am your dan ka we blame me no we blame MP suka because on pose ya no na amanfo to abeyi both ministry or no colleague of parliament and concerning chana na aka na some kaka acha but no MC said na well I represent the president but at time and ka why the demonstration na wa MPs no was another petition am no cha the MP ya fan am so me ya fan at the end of the day is KE that wins or your constitutionally rights mamambia do to demonstrate but there are rules or govern bibia ho a kumpo rules ho able to my demonstration Any ya etwagu ye MC de ma de sey wo commander Edina Egwafo Abrem Honorable Solomon Eboapia na yete ne nkan na ne kwakwa mu kura na mbarasebejo ne de ma de sey wo honom Honorable Samuel Atamesen Samuel wo de ja ye kwan ne Oraka dem one na or represent president or akwanen enya president na one minister of roads or area one na or represent president or KE ti dem asam ne ze on fokwen mu kura yes mo konkran mo komkeye inzama ebasa mo kona mekahye embra mo kwa budget. Number 3, in a more form oversight on the executive parliamentarians in Ejumai. Any ya etwagu ye Honorable Samuel Atamese Marasebejo de ma de say wo commander Edina Egwafo Abrem Observe for ye to akase no so na ye de mo akọ ensamfufrum ye de mo kọ eye achim na abanka chepeni o wonpotem ho no mo na enei eye mampani na nado danko akufado ne twotwomuchu na hwede abna one ne da bom sorry bom didi bom dware bom ye bibia bom ma me Rebecca akufado wo bona basoi se oba eye West Achimene ne mpotem ho no mo a ma mi library fefefe bia wo de adom wonum e wo mpotem ho no mo no wo ma nhia no a enka sa library wo mo kwa kofa ne hini honorable set eye odro buadu ensem o de tu dwane bi ba won ni se obam nkrono doso na so nyame ya mo first lady Mrs. Rebecca Kufado, Her Excellency, we mobile, a basic side we are. Let's say, West Achim, your this year at the Nakumaso. It will basis our facility. I say, yeah, for a school for you're making use of that facility. You're making use of become best, you're making use. Say, Beco, Cocaine kind.
onye hwe no ani kwa ine so obekọ chacha se obekọ gaming center eni baby emo no ko na ko fa book there was a lot of story books Ghana Library Board the books bebre begum be storytelling be enema bia o kan anika be mfoni nkompo onye oninka obetumi ahwe mfoni eno ohwe first lady na school foni bia ye training on kan ya storytelling anika pa betumi akọ na wakọ bi na wakan emra wo kan na wo kan no na we improve your reading skills na we improve your writing skills na we improve your speaking skills betumi de we gina ba bibiara we wiase fa na nyina ba wo confidence so we gina domoni na wo kasa ba wo confidence because we read what you say utimi chro utimi ka intimate se yenya entomato akese yenya word akese yenya yese kese ayeko na yenhwe se yebe mano be ko school na akade kakra on the beka de obopani first lady abeya amayi no e de beka ho na wieba anya sa se de edi kanka na krom fo no on do meko oberidi Fonti man penny and Andrew Danko Kuford and Ahedi Abna, ya on any da boom, sorry boom, did boom, jari boom, ye bibia boom, Mamma Rebecca Kufuado, and our bankrat penny or war West Chim, and then Potom Yera set Odro Bodu, a Bonabaso Edana Sieno. Ningina, a library fair ne, what the Doma this year won't put them more. Yen Yanamo Sompa 90.7 ya wabono epo ye fem na ato yen krase opani krano, wa ye trene Emma Abrabo. Se mabunu afamu se hini o pani ya watretre mabunu abrabo yepa ne din ene Owura Jima Johnson na hotedin ene Ask God na eno no wade amaye nuanom kire se ampa mabunu no se mabunu na dɔso pa e wo Ghana ha sei na so obia no pese sika onya bi ene obia so nya sika no a eheni botom pe na ne nante asesa na beti pra na sum on save bi da bi wi akire na wa fe ne se ne yafu ye ne yape na fe na okope bank bosia and yes, who be brain and some not quite 10 Eddie Manopani Nasemni. Tinoa a crab by a crab rantier, uni the uniba. Nkofa sudi be anto also because Sabre no ye foundation. I feel ni Ubaba to Fapim. Dusika bia obinya biano. The more miansa na nsono. Ayo ohamuncheche mu aduoson no fasie eye system na wa hunu ne ntemo a wawura mu asesei asudi ababeto so no ni amesra no se ye nhihye bi se da bia obakura sika bi wantumi kura 50 pesos mfanche susu box pa de foforo fashion meka na sa me woni ama bi mu a metimi akire o de behyem nanso meka na sa ya no mbehunu ndi owura dem a obekwa akohwehwe ade a odi ehyem nti ode paade bi na fagum ode 50 pesos toto no saa menuanom ma moton suo moton kosua ne keka hwan nhwe sika kase bi kura nketenkete 1 city 2 city saa ne ya na e wo bank mu notu mi nso ye to eno ne mom ne yedie baby fie baby mfanche o store ho pe baby na fagua na pebotai fasi saa sika no so obetimi de aye ni ameka kira tiefo no se dwene biewani afei susu niama ho measure it susu control it shaniama so na afei hwese sika a efo nsem no ebekwa aba sika bi wa ekwa emma ni mom hwese sika no ebekwa aba na Operijima obonomrane Ask God wodi enuanom Sompa 90.7 ene disa enkomoyi enwumere ye kanfo de ma wo se yawe bie ha wo no se sisi yade kokoko na se bia yemtimu a ye 3A Herbal Center ena wo se oji wonuru no bi enom sisi yade yemtim ena kokoko ebeko ye de no so no mu a wo hawo ne mane bia ni akire Kolinak Dani Herbal Mistine Apedank 3A Herbal Center kokoko aduru nankasa ena aba no 0546 107107 0546 107107 eya jemizo ne benum wate yaka ho asaba kyerɛw emma ahoɔdene pa siesie nipadua ne yie pa wode ya wunsuo ya wonom ade bia obehu sɛ wo ho ayɛ fɛ na sɛ wo nipadua ne kɔyie pa mizo ne 5G no wo frɛ number na egu ase na sɛ wotie radio no de a 0246270221 0246270221 wo frɛ number na ba bia wo bia no ya de bi ebema ne ho ema remfrɛ sɛ Universal Natural Clinic frɛfrɛw frɛ wo frɛ wo nyina no wɔse atonso S line ya yɛbɛn bonsuom hɔ efiri wo namrom kosi wo pampam yare korankoro wo manma bibiduro na afenso manone ha mane nua hine ne akabɔ mu a yɛde yɛ
nkonya e watraye honom atonso S line ya ye ben bonsuom honom ya ge biada Universal National Clinic Zebra 0556 224102 0556 224102 Siatica no ekum Siatica no habusua no a mesraw 21st clinic and was say mode money etre ho ye betwa scan papa bi na verso massage papa bi ni ye de bema wo mesraw ye de nubra ha manua hini na eye adwuma e watena honom na oba kuma se hwa overseas ya kire se ye ben ye nuanom Alpha Radio eno eche oboase cancer cortes on my court junction e ma represent oboase ye honom na afenso so enkra do market ho sunyane nkranza na afenso statiman 21st clinic ye ne sciatica expert na basobode de kunkun fa ye gya ne se ye gye afi kwa ya saje 0540 311 311 0540 311 311 for yemfa kase ne nsine yen sorry ma ko furi na pamfo meso mento aso ye ne yeso manyumre na ya obo amali bia boga nyumre bi ne nana kwabena kese asidan koma production team ebo echi do manyumre be bia wo bia ne timi ba ye ba besomwo asante ebo a Benedict ne yesemfo pani imani chinchin fidie ne de ma yen ye kukua Veronica Jando ya Grace ne ekua Benes nom ne mrante ne maba wa no a omo Sompa FM newsroom so tayechi ama be bia wo bia ne timi ba ye eba besomo abusafo de kase na si kofuri na pamfo so mato aso ne mum ye de ayisie tumani mu ansana kofuri asum na asem mpenipa womo ede atwaso abusia pani Dr. Kwame Apia Poku retired MD Nature Group of Companies KYT Apoku asefo nyina aduana abusia pani Nana Kwame Asare nkwaduase dampon Nana Dr. Ajini Mboaten Nana Muama hene very masasia ye boafo a otoso mienu na mamponte hene oba pani akosia de ewo himan ekua ye boa ene ni nuanom nyina ene urayire Juliana Japan Poku senior lecturer Kumasi Technical University wa yeba saso na Mame Doris Ajimai adodo na friend say kwe free one so yeba Pastor Derek Japan Poku Vancouver Canada bonten so one so basa openi Edmond Poku MD Nich Koko tema one so ba na Nana Fredia Ajimai so ba owo London obe kunafo a ne nsunu mo tie na watu abese no ye maame Margaret Kusi Yeboa ye maame Margaret Kusi Yeboa ene obe kunafo omo ene abusua nyina edua na abusua ene yem papa kejeti apoku asefo nyina ede areho ese Ghana man ese asanteman ese obibia se onomo papa wonomo wofa womo ekunu womo nua womo enana woma de nyina opani Nelson Opoku ya na otiasie ne friend Kwame Japan ne friend Kwame Japan no ye peni kwanchefo da amoakoa transport wanono papa front man tintimu wakanchinagu wabra eduane esijaso na buzuane yenhihye enie odonfo ya domu a memende di yanim ya ere papa tumpam wonifia wo Santase runabout Santase runabout odwani a kire te se ne wo kwa ahonjo no Palace Mall any Lizzie's Hotel hono a enche hono a hona papa tie ho ene de papa ebeto empem ma ahomache be no nan de besi ne no nwotwe so de adofo ne abusua ne ma ene chese jamfo beko no makwakusu ahwe papa ne echi kakra abroso abe no nwotwe no nkono de ne de papa akọ Roman asafo a Kwame Nkrumah apomu ma asofo Roman fathers no abomas de ama papa na ye de akwakuja ne kwan kra wotafo emusieye yekuja papa kwan wotafo emusieye bia yebesa so aba betena se Kwame Nkrumah apomu hono no a omu pool side hono mo omu green grass na hono mo no ewia be donko de kusi no nsia de hono abusua ene ma ene obe kunafo ene adofo nyina ye kwakohia ne atena se ne anom papa sikasa ade echi ne kwesi ada so a ye nyina ye bekọ ne de aside ni kabia akwakomatwedi amponyankrompon Roman asafo a Kwame Nkrumah apomu hono mo a
if so say ade nyina mu yemfa sedama no mfie pii nie na ode papa dom ma ode papa dom yere ode papa edum abusua na so aton safre no so magina homa na home woni bremu a abusua se yemegya wo no mu na ne omfa sedan koma twedi ampojan krompon ne kwasi ada so no ye wie na ase asore ne wie a na yasa so aba betra se bio ye kwasi ada awia no o papa fia o Santas run about hono no wodo ani akire ahojo run about no Palace Mall ene Lizzie's Hotel nche hono a hona na papa tia se no tie na abusua se hia bio kwasi ada awia na eyiyo no atoa so abusua se ono anko beba na me yie baaye yesusu akwakoye nkuja ade kese ena ato mani no ntomo tonsa fra santamai etonsa fra wiase etonsa e dia frɛ adofo ne agyamfo nyina se emeka wonu mu ho na omade kese a ato womo enie no yemebo womo na womo enyi yenua ba akosua somu a yene no ewofia ha sei yene no esom Sompa FM ne Sompa TV ha sei no abuziafo na sinimpon ene yem papa kwame ye Japan a your friend Mr. Nelson Opoku na sepa enimpon akosua somu okunu ene Nana Fredua agyeman nti odonfo ya adoma memene da yenyina Sompa fia sei de yenyina ye bekɔ na yakwa kota ye dua ba akosua somu achi ene yakonta Nana Fredua agyeman soso achi na nsiye no ye de akwa hyehyɛ so yamabusuafo yakɔ yamayenua ba akosua somua esoso yakɔ emi yakonta Nana Fredua agyeman ene oba kunafo ne abusua nyina yamamo yakɔ emomo hyɛden abusuafo yenka ebɔ ne yedi si ase kofure ene na pamfo som ene asɛm mpedipa dwumedi ato aso